NKƆNSƆNKƆNSƆN is an Adinkra language. Its message is about progress in unity. Yankamum. Kronum Koswa, Esha Okon, Menso, Esha Mekon, I am NKƆNSƆNKƆNSƆN, NKƆNSƆNKƆNSƆN, Obaku phone to Menko, and your nonko ane ho. Account 19, account to the Aka, Ayan Kambum. Nkabomne nkwaso na ekọ Oba akofo nkwa akọ Esha okọ Esha mekọ NKỌNSỌNKỌNSỌN Nkabomne nkwaso na ekọ Oba akofo nkwa akọ Esha mekọ Esha okọ NKỌNSỌNKỌNSỌN Okay mekọ Esha okọ NKỌNSỌNKỌNSỌN Akɔm Lincoln Echo Abakufo Kwaku Eshemekon Eshokon NKƆNSƆNKƆNSƆN Eshemekon Eshokon NKƆNSƆNKƆNSƆN Boko Oba akofo were aduru a egu enu nti mpapa mu no bogu eye ma ho ade ne kakra ene onim de kakra ma dwene kakra ene wunyansa kakra Yede befra Mrantie adwumadene Maya ene edene Mofra sutie Mame fon kranhye ene ejanom atene Afei Yebefa afotusem afri abrewa ho na nkyerɛkyerɛ no nso so yɛagye no akɔkora ho nka yɛkɔkora yɛhia nkabom a yɛde bɛkorakora yɛkura kuro no nkwasoɔ ɛhyɛ wo kɔn ɛhyɛ me kɔn ɛhyɛ yɛ nyinaa yɛ kɔn NKƆNSƆNKƆNSƆN Nkabom Lincoln
ẹ̀ṣẹ̀ òkan nkọ̀nsọ̀nkọ̀nsọ̀n ẹ̀ka wọ́n ní nkọ̀nsọ̀n ẹ̀kọ́ ọba àkófò ẹ̀kọ́ àkó ẹ̀ṣẹ̀ mi kọ́ ẹ̀ṣẹ̀